Na wɔsi Millennium Story building bi paa ɛsɛ w'ani, ɛnsɛ ɔka kyerɛ no hɔ na wokɔ a, anything concerning your health, hey, wonni haw. Anything concerning your health, me nua, mesi wonni haw. Nti fo ani kyerɛ Dr Amuzu, the penis doctor. Na Dr Amuzu sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ ɔyɛ door to door delivery. Door to door delivery no, nneɛma bi wɔ ha wontumi ɛmpa back public ɛmmɛka nkyerɛ no, wofɛre. Wode frɛ no wɔ phone so, na wofrɛ no wɔ phone so a, ɔde ne nyinaa ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛma wo. Na ɔwɔ nduro anaasɛ yareɛ te sɛ atiridi, atiridi, wowɔ atiridi a ataafo no wɔ mu nyinaa ka ho a, wonni haw koraa, wonni haw. Nti wobɛtumi aba Dr Amuzu hɔ na ɔbɛma wo atiridi aduro. Dr Amuzu sɛ yɛnka nkyerɛw sɛ wontumi mba, afrɛ no 04777 6743 04 so 02477 6743, 024 777 6743. Dr Muzu ɔwɔ Nkran, Dr Muzu ɔwɔ Sunyani, Dr Muzu ɔwɔ Oti Region, ɔwɔ all the regions. Nti beebi a ntumi mba ne kyɛw Kumasi ase no, kɔ beebi a bɛn wɔ beebi akeka ne nyinaa, Amubuzu Herbal Clinic no, ɔbɛboa, ɔbɛhwɛ wo. Sɛ wowɔ ɔsa anaasɛ woyɛ ɔba no woyɛ mu twa dwaadwo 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 a, wonni haw. Just call Dr Amuzu na ɔbɛma Amuzu K. Ɔma Amuzu K a, ɔho bɛtɔ within a second of matter. Nti tɔn w'ani kyerɛ Dr Amuzu na wobɛnya ayaresa. Dr Amuzu sɛ ka kyerɛ sɛ woyɛ mogya aborosoɔ na wakoma bɔ pɛripɛripɛri, ɛho keka ho, ɛho keka ho a, hwehwɛ Amuzu pii ekyir akwan. Na sɛ wonyɛ bi a, wode frɛ no wɔ ahomatoro yi so no, 024 777 6743 na ɔbɛ dan n'ani abɛhwɛ wo, na biribi a ɛha wo biara no, ɔbɛhwɛ na ɔho atɔ wo. Amuzu sɛ bra na biribi yare bi wɔ no do esie no nhu a, bra. Ɔwɔ scanning machine a ɔbɛ scan no, na beebi bi a yare no hyɛ biara no, ɔbɛhu yare no kyerɛ akwan ama wahu ɛno aduro a ɔde bɛma wo. Dr Amuzu sɛ nni haw, nsu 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 so nyinaa so atwa, wohaw nyinaa so so atwa. Dan w'ani kyerɛ Moro Market hɔ. Sɛde si kakaeɛ no, mo a mowɔ Asante mantam hɔ a no, wobɛhwehwɛ n'akyiri akwan a ɔwɔ Moro Market, ɛkɔ sorɔtafo nhyiaeɛ so. Wato hɔ din sɛ Amuzu Junction, Amuzu Junction. Dr Amuzu ne junction no wɔ hɔ ma wɔ a, wobɛhu sɛ ɔwɔ billboard kakraka bi, na billboard kakraka no, ne phone da so. Sɛ nifa so hɔ a, wobɛhu Amuzu, na wohu Amuzu a, wohaw nyinaa fa daa no. Ɔsan so sɛ woyɛ tikyani na wode amanfoɔ ba na ɔtete wɔm na wonni ba a, ɛyɛ musuo. Woyɛ tikyani paa, wokyerɛ adeɛ na wonni ba a, ɛyɛ musuo. Enti ɔse all fertility problems anaasɛ fertility problems, fabra na ɔbɛhwɛ wo. Fertility problems bia, woyɛ bɛrima, woyɛ ɔba o, fabra na ɔbɛhwɛ wo. Na ɛnsɛ tikyani a ɔkyerɛ adeɛ a, ɔkyerɛ class one nkwadaa so ɔden sɛdeɛ yi kan yei, class one na ɔhaw, na ɔhaw class two, na ɔkɔ class three saa to JHS saa, na wode wonni ba a, ɔse ɛmfataw, ɛnsɛ mfataw. Ɛno nti ɔse da w'ani kyerɛ no na saa haw no nyinaa no ɛtu bɛtwa. Ɛda wase, Dr Amuzu. Sakanyɛ wo aka program yi aka yɛntumi amfa mba na program yɛ yɛde bɛbɛ yi so no, yɛka ahyɛ wɔn kura sɛ another product a ɔno nso ɔreboa yɛn anaasɛ company a ɔreboa yɛn ɛyɛ Always Electricals. Always Electricals, Always Electricals ɔwɔ he? Always Electricals wɔ Edum Ultimate Function abɔnsan ase hɔ a, ɔne data no na edi nhwehwɛm. Data no a obi de n'asi no so ɔbɔ so dawuro no, ɔne na edi nhwehwɛnim. Na woda no w'ani ɛhwɛ hɔ a, wobɛhu sɛ store kakraka bi, all kinds of electrical appliances, all kind of electrical wires, all kind of electrical gadgets, wobɛnya bi ɛwɔ hɔ. Nti woda no w'ani kɔ hɔ a, hwɛ, ɔno ɔbɛma wo nneɛma pa. Nna kyikyɛni wakɔgye loan na wasi dan kakra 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 na ɔkɔyɛ wiring na wokɔfa ɛɛ yanom deɛ bi na wode kɔyɛ a, ɔkyena wobɛhu sɛ na agya dɛm agya efie no ahye. Efie hye no hyehye a, wobɛhu sɛ na ɛka a wobɔɔyɛ no nyinaa no na ayɛ kwa na wode sɛ gu wo ti. Ɔsi aw agya wadwo ɛntwa, agya wadwo ewie ɛne da biara. Kɔ Always Electricals hɔ, na wokɔ Always Electricals hɔ a, wobɛhu. Wopɛ waya pɛn na wopɛ a wode ɛyɛ wo dan a wonya. Hɛ socket a ɛyɛ papa. Biribiara ɔhɔ na amanfoɔ bebree kɔ. Me makɔtɔ bi hɔ na mede ayɛ me deɛ. Wo nso kɔ hɔ na wobɛnya bi. Nkotwa w'adwo, egya w'adwo, egya w'adwo ɛmboa wo. Nti da w'ani kyerɛ Always Electricals na ɔbɛpɛ nneɛma papa ayɛ dɛn ama wo. Ne nneɛma no yɛ standards, ɛyɛ UK nneɛma, ɛyɛ UK nneɛma, nti nneɛma no ɔde ma wo a ɛyɛ Africa, America, UK standard. Baabi a wode bɛkɔ biara no wo test a ɛyɛ 100%. Ɛɛ wɔn a wɔn energy community foɔ no agye ne nneɛma tu no certificate no ɛyɛ gyerɛn. Nti wokɔ Always Electricals hɔ a wobɛnya nneɛma yi a yɛrekekakeka yi. Ewiei, asɛm a topic a yɛde bɛto dwa no, ɛnyɛ topic a ɛyɛ nwanwa bia, na mmom ɛyɛ topic a da biara yɛdi ho booboo, yɛdi ho, yɛdwene ho saa. Na abadwafoɔ no nam kwan mu ba, na wɔn ba no so no, yɛhwɛ sɛ wɔn ani anya apaapae mu no yɛahwɛ. Wo so wakwanya ne ɛbɛma wɔn sɛ wobɛbie wo phone no na wo so wafrɛ phone line no mmerɛ a yɛbɛbie ato hɔ no, na yɛbie to hɔ a, wo so wakyerɛ w'adwen. Bɛyɛ 5 to 6 years ni na yɛse yɛkɔ new curriculum in our education for the basic schools. Nti saa new curriculum na yɛrekɔ no, yɛma yɛn ho 5 years. 5 years na yɛde ma yɛn ho no, yɛnim sɛ 5 years no so a, yɛbɛsanka sanka mu na beebi ɛkɔɔ yie ɛne beebi ankɔ yie no, yɛbɛhwɛ ne yɛde nneɛma atoto yie. Ɛna ɛhɔ so bio no so no, Ministry of Education so ɛde to dwa sɛ eduru hɔ a, yɛbɛhwɛ na policies ni bi wɔ hɔ a yɛasesa no. Free SHS no so no, yɛbɛhwɛ ne yɛasesa nneɛma bi a ɛwuwɔ wɔ mu a ɛmboa. Ɛnti saa free SHS no, yɛn nyinaa gye atum sɛ aba atenaseɛ, na aba atenaseɛ nso no, ɛyɛ ma yɛn nyinaa a ɛyɛ ma yɛn nyinaa ne sɛ yɛn mma no first ne atua school fees. Nnɛ school fees no ɛto atwa yɛ so wonya aggregate 1 a, wobɛtumi akɔ, wonya 59 a, wobɛtumi akɔ. Nti aggregate 6 to 56, you are qualified to go to free SHS. Nti course so ɔpɛ sɛ ɔyɛ no so no, ɛno nso ɛda hɔ so. Wonya aggregate 56 kɔpɔ pɛ sɛ ɔyɛ science a, yɛde bɛma wo. Wonya 47 sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ subject bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara no, yɛde bɛma wo. Nti nna wie no, sɛ yɛfrɛ mo na yɛsɛ ɛmu bɔ nkae ne mu yɛatwetwe adwene akɔ so a, na yɛasɛm a yɛka no nyinaa ne sɛ twe w'adwene brɛ ha sei, na nso saa nsakaeɛ a yɛpɛ sɛ ɛyɛ wɔ free SHS no mu no, wode w'adwene ɛbɛma yɛn na wakyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ. Ebia misusu sɛ yɛyɛ ne sei a ɛbɛboa, sɛ yɛyɛ ne sei a ɛbɛboa, yɛyɛ ne sei a ɛbɛboa. Me deɛ, me deɛ wɔ me tim na mempɛ sɛ mede bɛto dwa. Ka wo deɛ na me nso menka me deɛ ne yɛka no nyinaa bom ne ayɛ ebia momo bi na yɛde akɔma memo bi na yɛde akɔma Ministry of Education, na wɔn nso mahwɛ mu sɛ amanfoɔ adwene a wɔn kyerɛ ni. Politicians fo tie, educationists fo tie, atitirifoɔ so tie, stakeholders nyinaa so tie. Nti so kyerɛ w'adwene a wohwɛ ɛkwan yɛde free SHS ne fa so a ɛbɛboa. Nti ɛna wie sɛ yɛbie phone line tum a, kyerɛ w'adwene ma yɛ paa. Yɛda w'ase, Dr Amuzu. Yɛso yɛda w'ase. Always Electricals, yɛda w'ase. Owura Ɔpɔn Kyekyeku, akɔ aba. Ewie efie te sɛn? Nyame adom, bɔkɔɔ, chairman. Yo, yɛde to dwa sɛ free SHS ɛne curriculum no, yɛbɛyɛ nsakyerɛeɛ wɔ mu. Yɛma yɛn ho 5 years, ɛsɛ etwam 5 years kɔ 6 years. Ɛn saa nsakyerɛeɛ yɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ wɔ mu no, before then, what are the some of the challenges that we are facing as a free SHS ɛne curriculum no ɛbaeɛ no? Ala bɛyɛ 3 to 5 ɛma yɛn na ma yɛ positive solution a osusu sɛ yɛsakra mu a ɛbɛboa as Ghana education is concerned. Nti deɛ di kan no, yɛma wakɔ aba biom. Next time yɛ ano aba ntɛm. Yeah, chairman. Yɛbɛkyea atiefoɔ deɛ di kan na afei yɛakɔ chairman question ne so. Free SHS review, wobusa parent bi a, ɔbɛka kyerɛ sɛ nkora no bi kɔ na nkora no bi te fie no, ɛnyɛ adeɛ a wɔn ani gye ho. Nti one of the challenges no bi no. Infrastructure. Infrastructure challenges. Classroom a nkora ne bɛtena ne boarding facilities no ɛyɛ adeɛ a ɛfiri 2017 ɛde bɛsi saa time yi no, yɛntumi nyaa ne pɔm asi berɛ. Nti deɛ nkora ne bi te fie na bi kɔ, meka sɛ form one foɔ wɔ fie. But aban sisi dan bebree o. Yɛka si deɛ wasi bi na dodoɔ sɛn? Ɛhɔ no asɛm no gyina. Ɛhɔ no asɛm no gyina. Sɛbe wofa schools bi hɔnom a within 2012 to 2016 na infrastructure a yɛntua school fees ne ayɛ no, wode toto 2017 to 2023 a, Education Watch nom ne education think tanks ahodoɔ nya wode monkɔ schools nim wɔafiri hɔ baa, wobɛhu deɛ yɛ bra yɛtua school fees no, sɛdeɛ ne infrastructure si kɔfa na ade atoto yɛfiri SHS yi ho a koraa bi te fie na ebi kɔ no, sɛdeɛ ɛsisiɛ no waa wobɛtumi abua afa. Na me mpaebɔ ne sɛ yɛ unions no bɛyɛ first, GNAT, NAGRAT, CCT, ɛde saa statistics ne bɛba ama Ghanafoɔ ahu sɛ sɛbe free SHS ɛyɛ good. Ɛyɛ obi wa sɛbe nkɛnyɛ free SHS ankoankɔ senior high school. No doubt about that. Ɛndeɛ Owura Kyekyeku ɛde asɛm asoa unions no. Paa. Nti the president or the general secretary of GNAT, Thomas Musa, the president of NAGRAT, Angel Kabonu, and the CCT president, King Ali, monkɔyɛ saa statistics no na mohwɛ those days of school paying, school fee paying, paying. Fee paying ɛne these days free infrastructures dodoɔ a abɛm na momɛyɛ hwɛ sɛ ɛkɔ yɛ anim a, na nkwa na mo nso yɛfrɛ mo na mokɔhyia na mokyerɛ mo adwene a mohu ɛkwan mo de bɛfa so toa so. Wofa schools ne bi hɔ a ebi mu wɔ hɔ a yɛn mu bi yɛn nisɛm a dining hall, assembly hall ne n'asefoɔ nyinaa, schools ne bi put it up. Wokɔ the same school a aban infrastructure a ɔde aba within the period ɔno nso baeɛ na ate mu sɛ difference no obi si between the difference is like day and like night. It was a day difference and night. The difference no so, difference ne so. Nti ɛhɔ no yɛ one side a megye die sɛ parents ne fra a ɛno ana bebree no abɛdi kan aka sɛ nkora no bi te fie no bi kɔ ne deɛ. Ɛmmoa. Ɛmmoa. Wonya parent a ɔno nhyɛ de anim adesua mu a na onya akora bɔne bi a yɛma kwan bi obie sukuu kora ɔbɛtena fie ama ayɛ ama ɛde haw bebree nso aba na deɛ yɛpɛ sɛ yɛ achieve no ne yɛnkɔduru ho. Nti infrastructure yɛ one side. Wofa ɔmo feeding ne ade a wodeɛ ma parents ne mfrɛ no, ɔmo ka kyerɛ ɔmo deɛ nkora ne keka kyerɛ wo wɔnom ne ade. Ɛtɔ da nkora ne bi yɛmu bi wote school gate hɔ na wotie die sɛdeɛ parents ne bi si ka ɔmo nsɛm ba no a, asɛ ne ba no yɛma no aduane kora ndi wɔ school mu hɔ. Hey. Because yɛma no aduane koraa. Wohwɛ sɛdeɛ ɔwɔ si keka ne Keka nsɛm na nsɛm kyerɛ sɛ the quality of aduane a ne ba ne ɔno pɛ sɛ ɔde bi brɛ no a yɛka kyerɛ ne wofre sɛ in quality. Yɛka kyerɛ ne sɛ ɔmfa the right processes so mfa aduane mbrɛ ne ba no a, ne nsɛm na ɔkeka no, wotie ne din a, it's as though aduane no koraa yɛama ne bi, yɛma ne ma ne bi ni yɛama ne bi adi akyɛ sɛ ɛnyɛ nso ani. Eti nokwasɛm nie, awofoɔ no bebree ate nsɛm pii a ɔmo asom. Nti feeding is one of the challenges. One of the challenges. A even Chronicle obi yɛ editorial bi wɔ hɔ May 2023 a, it was among the things. Do you know what I like about you? You give evidence with date. Eti deɛ ɔpɛ Chronicle akan biara, obi ayɛ whole editorial on review of free SHS policy, May 23, 2023 a na wakɔ kan bi. Patro si paper no so biom. Chronicle, the Chronicle, yɛ tete Chronicle yɛ yɛnim ni yɛ ɔmo ne paani a mo ne Daily Guide mo nana saa brɛ ne ɔmo ɔmo hyɛ ne Ghanaian Times sɛ tete newspapers na mi bɔ din no, Chronicle yɛ a yɛnim na ɛno ana meka. Tete paper paa. Ɛnyɛ ne paper ɛna ɔno nso panyini saa na ɔde adeɛ bɛto hɔ no. Na ɛfɛ ngyem. Na kyerɛ sɛ yɛayɛ ho adwuma. Feeding yɛ one of the things a Chronicle society yɛ. Nti wokeka deɛ ɛte wɔ yɛ asom, sɛbe tɔda deɛ ɛde ani hu still ni bi ani ne ade ade schools ni bi wɔ ha sɛ yɛde adwuma wɔ nti yɛnam kɔhu kenke bi a akora teenager bɛdi atwɛn nsa panom ne ade a, senior, nka yɛma parents no ɛfa feeding component ne nko akora mpo a, mefi sɛ nka parents no bɛyɛ satisfied sɛ yɛmu bi yɛkɔɔ school a ne yɛtua school fees no. Yes, yɛwɔ school a ɛyɛ gaagae sɛ oh, school aduane, school aduane, but na saa complaints ne deɛ yɛde yɛni hu no wɔ ne nte saa. Mentwa no so, mekɔ school bi, ɔmo breakfast from Monday to Sunday no, Rice porridge nko ara. Saa time na ɛmo nko na ɛwɔ stock hɔ, store. Wopɛ akɔ store hɔ, wobɛhu sɛ ɛno nko na ɛwɔ hɔ. Eti deɛ ɔwɔ headmaster no deɛ na ɔnyɛ. Oni option. Agye sɛ ɔma nkora no so kɔmɔ ne ɔmo. Eti agye sɛ ɔmo di. Na afono ɔmo, na afono ɔmo. Afono koraa sɛ ne deɛ wo papa nyama wo no. Yo, to aso. Eti yɛbɛsrɛ sɛ review biara bɛba a, ɛhɔ no nso yɛnhwɛ hɔ ne yie. Yɛhwɛ hɔ ne yie. Na wofa feeding ni so efiri hɔ nom a, ebi mo so mmienu at moment. Ebi mo so asite sɛ free SHS na ama private schools ni bebree akɔ fam. Was first no sɛ government no ɛselect ne cut off point no ewia a, ɔmo a ɔmo unqualified no is the private school that absorb those ones. Ewom sɛ private schools ni bi wɔ a government na turn into public school, yɛbɛtumi asite Ramsey anom, Mansell nom nyinaa a sese ɛno na yɛ mission school so na na yɛ private school a ɛnɛ de Pentecost a sese abɛ abɛka ho. It's all good, but cut off point ne anim no nso no, schools ni bi wɔ nom a teachers na anya adwuma because cut off points ni bi wɔ akora ne bɛba no na trouble sɛ so no, even the so called grade second grade ne n'asɛfoɔ no, class bi wɔ ne yɛde wokɔtɔ hɔ nom a waa na ɔti mu sɛ wowɔ adwuma na ɔsɛ use every skill yɛde akora ne ba so deɛ ɛwɔ sɛ ɔfoɔ so ama ne paase kɔ. Nti issue of cut off point ne so yɛ adeɛ nfi sɛ scholarship deɛ nkɛnsɛ sɛ ɛyɛ fofofo saa sɛ obiara no abɛgyina mu na afei ɔba saa na ɔma school ne problems. We have instances of nkora bi a kyerɛ sɛ ɔmpɛ school bi a yɛde no ato onyan a na nka school no ahye. Ebi ba newspapers mu, one particular ɔhye school no koraa, dormitory bi, because ɔnyɛ comfortable with the school, pɛ different school. So ɔn sɛ de esi no, eti wobɛkɔ akɔhwɛ mu na such a person ebi kora ne grade koraa nyɛ, but system no de naba ɛna afei ɔsɛ ebedwa yɛn ho ɛne ade. Eti saa issue of cut off point no nso yɛ ade a ɛbɛtumi ama sɛbi nkora no koraa ɛwɔ JHS no, wonim sɛ ɔsɛ minya grade wei ansa na makɔ senior high, ɛnyɛ wɔn abɛka sɛ wɔnyɛ serious anka bɛma yɛ quality na yɛpɛ no so no anka ɛtumi aba. Eti ɛhɔ no nso yɛ mu bi nkie nyan anka ɛhɔ no yɛnhwɛ hɔ. Nti from grade 6 to sese no. Sɛdeɛ nanka yɛ ne first ne koraa no, first ne sɛ ɛpi 54 sɛ 54, 56. 54 ne kyerɛ sɛ akora ne nya 8 8 8 8 8 koraa times 6, 48, ɔqualify. Ɛna 9 9 9. 54. 54. Ɔqualify. Nti 9 9 9 no na sɛ o hwɛ sɛ ɔmo ka no saa na asɛn fa saa. Nti first na ne nam 36 nom ne n'asefoɔ nom no, mefiri sɛ it's fair. After all, akora ne free high school ɔno ɔkɔ the next level a ɛyɛ 24 if you are using the ABC na akɔfa A1 B2 ne nso a, we are talking about 36 with C6. Nti sɛ saa na edi akora n'anim deɛ a, why not now na ɔnhyɛ ne ho den prɛko? Sɛbi yɛwɔ a way of yɛwɔ yɛ technical schools no ɛne ade a ebi mu wɔ hɔ nom a wɔn talents ne ade no may suit particular areas. Even within some of the popular schools no, yɛbɛtumi create technical school hɔ. Imagine sɛ akora bi sɛ mekɔ technical school is in Prempeh, the person will be very happy with the grade cut off points ne ade. Yɛbɛtumi adwene ho that way na within the same systems no, yɛbɛtumi anya binom a ɔmo wɔ the same school but they are doing different nti programs. Challenges no wama yɛ mmiɛnsa. Sure. Infrastructure, feeding, feeding, cut off cut off point. Point gbɛnyɛ bi aka ho biom. Ɛna afei the almighty intervention, teachers ni bebree so gu wɔn yam a report so no egu so a na ɛɛba. Intervention no ɛyɛ daadeɛ. Deɛ ɛwɔ mu nie. Are they intervene between the teachers? Deɛ ɛwɔ mu nie, senior. Kyerɛkyerɛ mu. Schools no, intervention di kan ban no, the government said obi a ɔyɛ extra duty ebiara no should be factored in, which was sensible because free SHS yi baa yi, ebi nkɔ ebi mmra no, administrators ti hɔ wɔn deɛ ɔmo akwan ni bi. Wɔn deɛ ɔmo akwan. Oti anyɛ yɛ kora annual leave per Ɔnkɔ the bi. Labour Act one month ne koraa mpo no gye sɛ 30 December days no, agye sɛ December. It was only fair that such administrators, headmasters, assistant heads, house masters ne ɔmo na technically onya kwan ne bi ma no, it was only fair they were compensated, and intervention was a way out. Nti wohwɛ statistics na ɛba for sharing ne koraa na ɔmo no di kan nya 5% bi ansa na deɛ aka ne ate bi ama no on teaching staff ansa na afei Staff yɛde no- bi aba teaching teaching staff, staff na no. Now no, as intervention, ɔmo nko na ɛnya amaneɛ. The teaching staff no, as intervention is ɔmo nko na ɛnya amaneɛ sort of. Afei yɛpɛ sɛ yɛdane ne classes kind of so ɔho classes ne nso na Government si wɔn 50 cedis a year per student. Meanwhile, the same timetable as some of the schools bra ne yɛyɛ classes yɛ use ɛno ana mo sɛ use. And those days, schools ni bi koraa wɔ a na yɛ 50 cedis a term. Three times in a year was 150 150 a cedis. Year, which was way back before 2017. And ebi mu koraa charge higher. Sɛbi wo sɛ yɛ schools no, obiara ne grade Of course. ɛne parents attitude attitude. Ɛne ade wode yɛn nyinaa bɛto one scale. At the same time, sky so why wonim sɛ because of the problem you have created, you are compensating some people, the administrators a wɔn te hɔ, whether red light na so, blue light na so, hwan na ɛkɔ, hwan na ɛbɔ no de osi mu a ne annual leave cramp no yɛ ayɛ problem ama no. You want to compensate them, it's fair. And hwɛ sɛ teachers na wɔpɛ sɛ wɔn nso yɛ intervention. Sɛbi, yɛte kurom ha ɛna president maa yɛte ase, teacher ni wanya biribi anka deɛ wɔyɛ ho a nya adeɛ a adekyerɛ ne nko ano sɛbi ebetumi de wakɔ baabi a nipa na pɔn okɔ fie wakyena ahyɛ hɔ for intervention. Wosu sika a ɔde ma no na you are not reviewing it. Fiɛ bi. You are not reviewing it na ɛsɛ nipa no deɛ na ɔka akyerɛ no ayɛ sɛ ubu na bɛm adwuma a ɔyɛ no, ɔyɛ ano osu gu ne yam. Ɛna adeɛ baako a Ghanafoɔ nhyɛ ne nso ne sɛ teacher ni ogyina classroom de satisfied ɛsɛ ɔkyerɛ adeɛ no risky. Obetumi akɔ gyina hɔ sɛ mo sɛ wɔn gyina hɔ na wayɛ biribi. You can force the horse to the river side, but to force the horse to drink ɛyɛ another story altogether. Ɔbɛkɔ akɔgyina hɔ ama wo sɛdeɛ wɔpɛ naa, ɔbɛkɔ akɔgyina hɔ ama wo ayɛ nneɛma bi a ɛbɛyɛ wo sɛ ɔyɛ biribi wɔ hɔ na wapie. At the end of the day, impact a wɔpɛ no, you may not fully get it. Nti saa trend na ɛreba a yɛredane intervention sort of classes a time rate a yɛ use no is similar to what classes people were doing before free SHS. Teachers now start say complaining from different schools. It's your best chance, particularly for this ones, me and my bosses we will appeal to them. They should sit down on the intervention. Yɛnim the trouble they are going through, staying throughout their annual one month leave becoming an issue. They deserve their 5%, no question about it. Nanso no ɔmo hwɛ sɛ they don't abuse the teacher. Anka ɔno so sɛbi ɔwɔ family, anka ɔpɔn yɛn nkɔbɛkɔ akɔhwɛ ɔmo. Sɛbi, anka ɔno so pie kɔyɛ biribi foforɔ a anka yɛfrɛ abusua meeting a nso bɛnya sika ama yɛn nso ɔno nso anim sɛ biribi mebɔ mebɔ ɛsɛ kyɛ wa pɛ sɛ ɔbɛ. Yo, wayɛ adeɛ sɛ ɔfɔdua mu etiefo ɛbɛma mo kwan ne deɛ ɛkɔnya no ɛda wo ma mo kɛseɛ paa. Momfrɛ na mo nyinaa momfa mo adwene mo mo nimdeɛ mbra na yɛ school no a yɛtete yɛ mmɔfra for daakye no. Yɛbɛbɔ nkɔkora ne mberewa no, ɔmo na ɔmbɛba bɛhwɛ yɛn, ɔmo na ɔmbɛba yɛ take over. That is the next generation. And how are we building the next generation? Are we building them in a way that we want, or are we building them in a way that they should go anyhow? No, I think that is not the issue. Nti sɛ ɛno ne issue a ɛsɛ sɛ ɛpɛ sɛ ɔmo yɛ a, ɛn deɛ yɛbɛmo akwan no wɔ so afrɛ wabem wafrɛ 0551 931 931, 0551 931 931. Ɛn deɛ yɛbɛmo mo akonnwa kɛseɛ bebree anaa 0548 931 931, 0548 931 931. Na ansana no ɛyɛ Dr Amuzu ɛna ɛboa yɛ, the pennies doctor, the doctor of the day, the doctor of the year. Wagye awards bebree. Ɔse me nka nkyerɛ sɛ yareɛ bɛn na ɛha wɔ, yareɛ bɛn na ɛha wɔ, sɛ wɔ tiri mu, sɛ wɔ mogya mu, sɛ wɔ nkasɛɛ mu, sɛ wayase na ɛnkɔ yie, bra na ɔbɛhwɛ wo. Dr Amuzu sɛ bra na ɔbɛhwɛ wo. Dr Amuzu sɛ hwɛ, wɔsi dan kakraka bi a ɛbɛfa ɛfa yarefoɔ bebree na ɔba a ɔhaw no so no, sɛ ɔde ɔntumi describe ɔhaw no a, ɔwɔ extra modernized scan machine bi a ɔde susu a beebi bi a yareɛ no hyɛ biara, sɛbi sɛ hyɛ utiri nwom kura pa a, ɔbɛhu na wakyerɛkyerɛ eduro a ɛbɛtumi agye wɔ. Nti wo Dr Muzu a wonni haw, Dr Muzu sɛ nka nkyerɛ sɛ wabie herbal clinic no wɔ baabi bebree, all the regions de. Hia sɛ ɔbɛfrɛ no na ne number no yɛde tu dwa yɛde kan no. Nti ofrɛ no a, osa bɛka no na ɔbɛkyerɛ baabi ayɛ dɛ nkɔ. Nti wokɔ hɔ a, eduro bɛn na ohia, ayaresa bɛn na ohia, ɔde bɛdum mu firii n'anu bɔ so da fofoofo a ɔbaatampa bɛyɛ ni. Last 3 weeks ɔyɛ free health care ɛma amanfoɔ de yia de sɛ ɔbɛba na ɔka kyerɛ sɛ, "Doctor, me sisi na ɛmi ya, me jonku na ɛmi ya, me yefu na ɛmi ya, me wɔ hypertension, me wɔ wei, me wɔ wei." Ɔde bɛhwɛ no akyɛw free. That is Dr Amuzu for you. Ɔyɛ adɔyɛ sɛ ne yam nso yɛ sɛ eti da wɔ ani kyerɛ Dr Amuzu wɔ yare biara ɛhaw yare ne ntumi nkani nyinaa. Ɔsan so sɛ meka kyerɛ sɛ wo deɛ, sɛ wontumi mba a na wonyɛ obi a ɔde wo bɛba a, wo deɛ frɛ no na ɔyɛ door to door delivery. Etu door to door delivery no, ɔde ne nyinaa bɛka ho na ɔde abrɛ. Dr Amuzu, the pennies doctor. Saa na Always Electrical nso asɔ yɛ asene, na ɔsɔ yɛ asene no, ɔsi wires a yɛde si dan pa, wasi dan a ne bo ɛden papaapa na ɔkɔtɔ falɛlɛ wires bi yanom deɛ bi na ɔkyena watwa egya waadwo. Ɔsi mɛntwa egya waadwo na bra ne nkyɛn ɛwɔ Edum Ultimate Fashion abonsan ase hɔ a abonsan no mu. Ɔbɛkɔ bie shop kakraka. Wires type bɛn na ɔpɛ? Sɛ ɔyɛ engineering work, sɛ ɔyɛ electrician, electronics, bibi bi a wopɛ biara no, bra Always Electricals. Ɔbɛma wires papa a wakoma bɛtɔ yɛm fam na wode kɔsiw dan no so a, onua, gyae gyae ɛsɛ w'ani na ɛnsɛ ɔka kyerɛ. Nti kɔ Always Electrical soɔ kɔgye wires papa na fa siw dan. Teacher ni debi ameka, teacher ni mo bra a yɛbrɛ no sɛ Nyame yɛ w'adom na wonya loan, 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 loan saa na ɔde si abonsa baako no mmienu bi fitie bi a, ɛnkɔ nkwankyɛn nkwankyɛn yano wodeɛ no bi kɔtɔ bi na kɔ Always Electrical soɔ na akɔgye wires ni bi. Sɛ socket na ɔpɛ, sɛ hwanhwan holder na ɔpɛ, everything about wiring, kɔ no hɔ na ɔbɛma wo nneɛma papa na wode akɔsi wo dan no. Na kanea so deɛ, ɛsɛ w'ani na nsɛ ɔka kyerɛ. Saa nkurɔfoɔ yi na asɔ yɛn mu ɛna ɔmo boa yɛn. Meanwhile, so you have opened our doors sɛ adwuma yi die yɛ ɔda na ɔpɛ sɛ wobɛ mu a anaasɛ ɔbɛsɔ yɛ ase no a, yɛmɔ saa akonnwa no. Yɛasesɛnsɛ letters bebree abrɛ mo. Dani Dani Farmer, yɛabrɛ ɔ letter ti bɔ ɔbɛdɛ kae. Ozone Chemist osi abrɛ ɔ letter bɔ ɔbɛdɛ kae, yɛbɛsɔ yɛ asene. Keekyire bedu, yɛabrɛ ɔ letter bɔ ɔbɛdɛ sɛ yɛ ase. Ɛɛ etitiri bebree yɛabrɛ mo letters no. Yɛsɛm sɛ ɔmo bɛsɔ yɛ ase na saa dwumadie wei no ɛyɛ ma yɛn nyinaa because we are part of the stakeholders in our education. Etiefoɔ, mo nyɛ krado sɛ nkyɛn bɛbie phone lines na atum na ma bɛm. Now yehu the challenges, some of the challenges, ɛnyɛ nyi nyinaa. Mema ne ka bɛɛ four akɔka five nsɛ yɛ wosu wɔ bi wonim deɛ ɛkɔ ahan. Nti yɛbɛma ɔkwan no woso de abɛm na woso akyerɛ challenge bi a woso ehu wɔ education no mu a yɛ free SHS basic so ka ho ne nyinaa. Yɛ sɛ ɛdan dan yɛ curriculum yɛ yɛabɔ hɔ aa. As we speak, last Thursday I was in one of the school in Efigya Kwabre, Efigya Kwabre kɔdeɛ mɛnsi mu hɔ no. We have only three textbooks available for the children. Ebi mo anya six no. School ni bi enya three. Ɛyɛ asɛ wo. Ebi ni enya three, that is English, science, maths, OWASP ɛmaaɛ, history ɛmaaɛ, nneɛma bebree maaɛ. Nti sɛ ebi aba, headmasters, mo nfrɛfrɛ mo directorate no na mo yɛ sɛ ebi wɔ abo nkɔgye aha na curriculum deɛ yɛaka wɔn asɛm a yɛabrɛ. Nti yɛpɛ sɛ review ne nyinaa. Nti wɔn review a, wɔn bɛ review efiri soro ɛfɔm hɔ na ɛde aba soro. Nti oso wɔ adwene akonnwa ne sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔ adwene nna wie. Egya Ɔpɔn Kyekyeku. Sure, chairman. Wama yɛ four problems. Wadwene ɛne sɛn? Ɛkwan bɛn na yɛmfa so a yɛn review that education eyi no mu no? Yɛn solve that problem. Ɛn solve problem no sɛ mpanyinfoɔ bɛkɔ akɔtena ase anyɛ koraa by the close of the year to early of somewhere next year no, all stakeholders, including the educationists, will go and have a seminar and meeting and symposium important. a ɔmɛhwɛ beebi ɛkɔ yie ne beebi ankɔ yie, beebi ɛsɛ sɛ dane dane no. Na before ɔbɛkɔ no, ɔso Nyame de nansa ne nimdeɛ adom o. Sɛdeɛ ɔno nso wɔ abɔnten ɔde nyansa ne nimdeɛ adom no. Yɛtim kora. Nti fa oso wadeɛ wadwenkyerɛ ɛbra ne yɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛsimi aba because woka no, obi tie, obɛtumi agye ɔte ne town na ɔkɔ a ɔde akɔka ho. Sɛbi yɛ deɛ, team free SHS ne ba yɛ hu no ɛne yɛne natena abɛduru saa mmerɛ yi. Nti nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ obi se yɛbɛtumi de yɛn nsa asi ɛbo sɛ yɛse. Nti infrastructure issues no, na meka yɛn compare periods a na free SHS nni hɔ, na kɔ school by school infrastructure a PTA projects a yɛtumi nyinyaeɛ ɛne other projects a yɛtumi nyinyaeɛ. Wobusaa ho sɛ kwan bɛn na HERS no nyaa sika de yɛɛ saa adeɛ no? Development levy, PTA levies. So ahu, and from time to time na wɔn de kɔ GS for approval. Ɛna na wɔn yɛ saa nneɛma no. Of course, wokɔ Wegehe nom ne prɛmpɛ nom a, approval ebi a wɔn bɛnya no, ebi a wonya school foforɔ A bi anaa school A anaa B bi, enya the same approval because of parents no attitude. Saa nneɛma no nyinaa no, ɛyɛ adeɛ a ɛboa schools no bebree a, anka sɛbe na ɛnyɛ mmerɛ sɛ nka wɔbɛnya infrastructure a wɔnyinyanyinyaeɛ no. Enti no, ɛnnɛ PTA kame ayɛ sɛ asɛ ɛyɛ ayɛ white elephant ara ne sa because PTA ne wɔ hɔ. Ɛkwan a yɛfa agye so agyegye dues no nso ayɛ boakye bi din. Ɛnti wopɛ akyerɛ sɛ aban mma PTA no kwan na wɔn nso wɔn operate operate freely sɛdeɛ na ɛwɔ hɔ dada no. Okay. Ɛyɛ nokorɛ sɛ government ne problem yɛ sɛ eh, some schools ebi wɔ hɔ a ne apamo student bi sɛ ɔntua ne PTA dues. Menyɛ sure sɛ adeɛ wei yɛ adeɛ ɛboro yɛ kan headmasters no so sɛ wɔn bɛtumi agye wɔn sika wɔ aberɛ a wɔn mpamo student ma no nkɔ fie. Ɛmboro wɔn so. Enti eh, yɛse instead of even saying PTA no, yɛpɛ sɛ yɛka PA. Eh, me me mmom deɛ mete saa din no a. Parent association. Parent association, no teacher. No teacher. Meanwhile, parent ne association no ɔoperate sɛn without the necessary information from the teachers a wɔn handle wɔn ma no. Na mentwa ano so. If the parents ahyia a, sɛ ɛdɛ da wɔn bɛba bɛhu headmaster. Of course. Is the headmaster not a teacher? The headmaster is a, a teacher. Then why should they take off the tea? Ah, okay, maybe the, the, then the headmaster should also not be present. So if that's what they want to say. So when they are reforming, they should bring the tea inclusive. Of course, it's very necessary. Okay, to aso. Very very necessary. Who here fi my den? Parent ne den problem na ɔbɛ solve. Parent no ɛyɛ kuo kɛkɛ, fɛ kuo kɛkɛ. Ɛnyɛ ne ba interest nti ne ɛte. Wɔn na ebetumi ama ne ba no the necessary information ɛkyɛn teacher ni a ɔne akora ne te da biara. Ebi mu koraa pɛ sɛ ɔmo ka sɛ nkora spend more time wɔ school mu po kyɛn time a wohu no. Wohu no wɔ fie. Wowɔ baa fie 4, 5 no, wo ne no tena 2 hours, wada. Ɔsɔre anɔpa 1 hour na opia no, teacher ni nsɛm na ɔhyɛ. Hwan na ebetumi ama information papa kyɛn teacher ni a a wokɔte kuo ɛne teacher atenkyɛn sɛ yɛ yɛ yɛgyigyi sika? Nsɛm baako bi a mea me MP Napo once ka sɛ teachers ntua sika no bi, nti nsɛ sɛ ɔmo ka association ne ho. Have you quantified the value of the ideas the teachers also put on the table? Granted mpo sɛ if even they don't pay some of these dues, have you wode ato table so ahwɛ the value of the ideas a ɔmo de bɛboa ama ɔmo nkraa na ɔmo yɛ the major issue a yɛpɛ sɛ ɔmo no ani gye no na ɔmo nya ɔmo welfare promoted no? Wa quantify saa adeɛ no? Nti ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ infrastructure wise yɛma PTA no free role ɛma ɔmo operate sɛdeɛ feeding component ne yɛaka no, yɛma parents ne nfa sɛbi government afa de yɛaka no na ɔfa ɔba feeding a wofi sɛ wɔntumi fa feeding ama ɔba no nyɛ day student. Even sɛbi UK mu a ɔmo anya ɔmo sika koraa no, free SHS ne ɛyɛ for day students o, ɛyɛ for day students, ɛnyɛ for boarders. Eti yɛn yɛntumi ɛnkɔsrɛ sika wɔ obi hɔ na deɛ ɔyɛ na ɛbɔ ɔno no, yɛde yɛakata yɛn ni si yɛwia yɛbɛdi sika na yɛwia a bɛsrɛ firi ne hɔ. And then the question of cut off points no so yɛ adeɛ a mfi sɛ yɛ clear. Yɛma standards bi mmerɛ mu. Standards n sɛn, from where to where? Dada naa ne ekura mu ne nyɛ bad because ɛbɛfɔ so akora no ɔgye nkyɛn sɛ ɔnsua adeɛ, yes. 36. Sɛ ɔnsua adeɛ mmra. Ɛno nso yɛ adeɛ a ɛbɛboa ama system na awork well. Ɔba no ɔno ahu sɛ ɔbrɛ na ɔbaa yɛ a ɔbɛyɛ careful. Wọn sɛ yɛsɛ yɛde good and bad nyinaa afra, academia ne one one less endowed nyinaa afra, but schools bi tumi nya bɛɛ 80% of good academians. Yeah, grace ne quality. Quality no na group C and D schools no deɛ, Nyame nukuri ni ɛnkɔ yi o. Ɛti sɛ ɔmo yɛ ano so fa wanka ho ankyerɛ ɛɛ. Ɛwɔ asɛm no kyɛm a ɛɛden kakra san sɛ parents wɔ choices, ɛna akora biara so have been told sɛ yere ho na kɔ school a wopɛ. Eti ɛhɔ no asɛm no bɛyɛ den, but ebi a amanfoɔ wɔ kwan bi a ɛbɛfa so de aboa a mefi sɛ ɛnyɛ out of place, ɛbɛboa ma schools ni bi wɔ hɔnom a in fact ɛtɔ da a 30 ho ahwan 30 ho ahwan foɔ no ɛdɔɔso a, yɛn ɛno nso ha eti. The question of intervention so no so ma appeal to Charles sɛ ɔmo mmoa na nkɔyɛ sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ classes, but nipa ne sika a wode ma no nso deɛ, ɛno deɛ asɛ nhyɛ dɛ nhia wo. Nti kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛma Charles na ɛboa anaasɛ aban na ɛboa increase no anaasɛ Charles na implement policy na sɛbi intimidation on teachers ɛna wankɔ intervention na asɛfoɔ mo yɛ, but wonim sɛ sika so a wɔde ma no wankasa obiara no a ɔyɛ headmaster na onim sɛ na before that time, if you want to use the same timetable a ne yɛ use for classes na munim sika na mo de ma teachers no. Charles ne bia no a obi bɛka kyerɛ me sɛ ɔno wangye bi. Sɛbi, obiara no ɔyɛ headmaster now a free SHS before ɔyɛ sɛ ɛba wangye classes free bi ani a onim sɛ deɛ si te. Nti they can force us to do a work. Nti ɔmo review no. Nti ɛhɔ no ɔmo hwɛ sɛ parents ne bɛba bɛ support na afei ama mu ayɛ du ti wopia teacher ni nso nkɔ gyina hɔ nkɔyɛ adwuma a Then you demand results. Ɛno no na ayɛ fair. Yɛsi equal work for equal pay. Of course. Eti you can't give somebody low pay and expect high work from him. Sɛbi, no anyɛ fair. Eti mi deɛ mi appeal Sɛbi to na Charles. Wanyɛ fair na Charles wɔsɛ ɔmo a mo blame. Yes, yes. Ɛna o ka infrastructure so. Infrastructure no na meka sɛ yɛma PTA ne kwan na ɔmo mmerɛ mu ɔmo ana aboa schools na over the years yɛma ɔmo free. Yo, etiefoɔ, yɛbɛbie lines na atum ama mo so mo abam na mo akyerɛ mo adwen ɛfa free SHS no review na aban ɛpɛ ne stakeholders pɛ sɛ ɔmo yɛ no, ɛna ko sorry, curriculum na no so aba system na yɛpɛ sɛ yɛ review no. Nti yɛbɛsrɛ na mabɛboa yɛ na yɛ yɛahwɛ na yɛahwɛ sɛ yɛbɛsi aboa schools no. Yo, before then, yɛnkɔ tie Coalition of Concerned Teachers, Coalition of Concerned Teachers, Coalition of Concerned Teachers. Ma bɔ mu din prɛnsa mu loan ɛyɛ fo papapapa, ɛyɛ 10%, 10.2%. Nowhere in Ghana here wobɛnya loan of 10%. Mo nso mo gye dues a, mo gye dues a ɛyɛ fo a dues no wɔ fam a 75% goes to the teacher a ɔ contribute no. Eti the first one no ɛyɛ end of year package a yɛde ma mo. The second one nso so ɛyɛ health, yare a emu yɛ duru a ɛ ɛ ɛhia surgery ne wanwan no yɛ mu. Another percentage so ɛyɛ retirement benefit. Prempren wokɔ retirement a, yɛma 1,500 sɛ gye ne fa twa wo ho ansa na mutual fund ɛne other benefit ayɛ dɛn aba ha. Nti yɛsrɛ mo, Coalition of Concerned Teachers yɛ mo aba mo bɔ adwuma paa. End of year package no, wowɔ Kumasi Metropolis ya na nsa nya nkan bi a, bra gye nso office hɔ na bɛgye o deɛ. 2023. 2020, 2022 end of year package ebi wɔ hɔ, bɛgye o deɛ ha. Wonyɛ bi a bɔ wate so na obi so aka kyerɛ no onyɛ bi a, bra. Concern resolute, concern we stand resolute. Yɛ nneɛma ɛyɛ papa ha. Eti etiefoɔ, yɛ gya de aka ne ma mo, mo mbrɛ mu 0551931931, 0551931931, 0548931931. Yo, good afternoon. Yeah, good afternoon. Pacho, udin ni baabi ɔfrɛ fi? Me din de Daniel. Mekasa firi Ejisu. Yo, this is Concerns of Education Today. Oh, concern. Resolute. In fact, mo bɔ adwuma nkasa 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 nkasa. Yɛda ase. Yankopɔn nhyira mo. In fact, ayi ɔpɔn kyekyɛku ne Mr. Titi. In fact, mo bɔ adwuma nkasa nkasa. Yankopɔn nhyira mo ɛwɔ adwuma pa a mo yɛ. Amen. Sumpa, mo nso yɛda mo ase sɛ mo nso metumi adwene teachers ho na mo ma teachers yɛte nsɛm a ɛte sei. Nyankopɔn nso nka mo ho paa na monkɔ so mmoa teachers sɛdeɛ moyɛ yi a. Yo, kyerɛ w'adwen. Me contribution kakra mɛka ne sɛ sɛ free SHS no ɛbaeɛ no, ɛho baabi a ɛyɛ ɛma obiara tumi kɔ school na problem kakra yɛ awofoɔ yɛkɔ a sɛ wobɛnkɔ obi da ɛna wonhu ne yie, but sɛ wobɛkɔ a na wohu sɛ ampa ɛnyɛ easy. Okay, yɛkyerɛ nti yɛn ama yɛn line baako baako. Ayi, nti biribi te sɛ akwaraa no kɔ sukuu a, nneɛma a ɔma ɔtotɔ no, marketfoɔ no ɔmo sɛ daa ɛnam sɛ ade nyɛ free nti no, ɔmo sɛ so ɛma ama awofoɔ no bɔ ka mɔ ɛsen first na ɛnyɛ free SHS mpo no. Okay. Ɔho nti no saa nneɛma no na ɛyɛ sɛ ɔmo hwɛ na mmom nneɛma sɛ ɔmo gyegye no wɔ sukuu no so dɔɔso. Ɔmo gye so a sɛbe akwadaa no bɛkɔ nsonko nsuo ne bɛwe wɔn ɔmo nfa baako po nyɛ adwuma na ɔmo wie ɔmo ase akɔtɔn ne nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛnya bi ɛgye didi nti because of intervention na ebi aban ɔnfa ama ɔmo so nti ɔmo so use saa kwan no so ɛna ɔmo so gyegye nneɛma nti prospectus bebree wotu ɔmo toto wie a ɔmo nfa anyɛ hwee wɔ sukuu Yo, point well noted. Ɛno no adeɛ Ebi wɔ foforɔ biom. paa na hello. Hello, yɛtie o. Yeah, masɛm last one sɛ mesrɛ mo, mo ne aban kasa na teachers yɛabrɛ saa vacation wei wama yɛn koraa na ɛyɛ bɛyɛ 2 weeks anaa one month, yɛabrɛ. Nti no ɔnhwɛ sɛde ɔchange system no, nkae sɛ ɔto no bo na ka ɔchange system no, but wanto no bo. Yɛkɔ fie, yɛkɔ fie just 5 days na yɛasene aba. Teachers ne nkwadaa no nyinaa yɛabrɛ, nti aban hwɛ na wama yɛn koraa na yɛbɛyɛ one month bi anaasɛ 3 weeks na teachers abrɛ, nkwadaa no nso abrɛ, na yɛntumi nhome kakra. Ɛsɛ a yɛntumi ndeliver papa biara, nti monhwɛ ansa na yɛtumi ɛsi sɛ bɛsi na yɛni da yɛbɛdue school po ɛyɛ problem, nti aban hwɛ na ɔnconsider yɛn kakra. Meda mo ase. Yo, ɛsɛ da ase. Teachers yɛabrɛ, teachers yɛabrɛ, nti no aban hwɛ na ɛboa yɛn kakra. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Patro, odin ne baabi a wofrɛ firi? Patro, I'm the Gloria. I'm kasa fi Gyaakye. Yo, sa Gloria, anɔpa ewie yi? Ewie deɛ bɔkɔɔ. Mehyia ma badwafoɔ nyinaa. Yo, yɛgye wo so wa. Free SHS no deɛ, ɛyɛ, nanso ayɛ nsɛm pii. Ayɛ nsɛm Ɛna pii. Question number two ɛyɛ curriculum a ɛkyɛngye mu. Mesua deɛ wɔ Gyaakye. Asa sɛ 4 years to 5 years ɛkɔɔ mu. Textbooks mmienu pɛ. Ɔ mo deɛ mmienu pɛ, mímí kɔ baabi a ɛyɛ mmiɛnsa o, mo deɛ mmienu pɛ. Mmienu. Mmienu na ɛdeɛ ne deɛ hia? Mekyerɛ RME ne OAP. Ɛyi school ɛyi na companies nso ɛyɛ textbooks no ɛyɛ different, different, different. Hey. Nti ayi Excellent Series wɔ mu deɛ, Masterman wɔ mu deɛ, na Good News, nti wọ́n gyina ho deɛ ɛyɛ papa. I see. Ɛna wɔde akyerɛ nkwadaa n'adeɛ. Nti ɛyɛ problem paa. Okay. Sɛ Nti yɛ ɔmo ntumi new curriculum na yɛsrɛ ɔmo, ɔmo yɛn nsa nkɔ back to old system no, ɛno mo bɛboa yɛn. Yo, Star Gloria. Ɛna my question number three, yɛde yɛ mebɔ so. Yɛ laptop no, yɛn nsa nkan bosomtwe. Regular listener. Woyɛ regular Yɛsrɛ listener wɔn paa. a- Daakye bɛnya award why? Patro, mate. That's a diwu dwuma meka sɛ September yɛ a yɛwura mu yi no, the committee will be in Ashanti Region to do the mop up, nti obi bi a onye nye bi no, let's hope ɔnsa bɛka mo deɛ why. Yɛdi mu dwuma paa. Yo. Meda abadwafoɔ nyinaa ase. Yɛsɛ da mo nyinaa ase. Yo, concerns of education yɛwɔ so yi, eti before then no akwanya wɔ hɔ so ma o, 0551931931, 0551931931, 0548931931, 0548931931. Ha akwanya wɔ hɔ ma o. Eti yɛsɛ obi ama yɛhu sɛ curriculum no a wɔde baeɛ no ne de textbook mmienu pɛ ɛna ɛwɔ ne school. Mímu kɔ baabi a yɛ mmiɛnsa no, obi de yɛ so yɛ mmienu. De wɔnya kɛseɛ kora six. De wɔnya kɛseɛ six. Out We of they are eight. round about nine or so. Eight. Eight. Ah, wa nti aban wei de wasum a ha. Hello, good afternoon. Afternoon. Patro, udi ni baabi a wofrɛ firi? Wey yɛ concerns of education today? Ah, yo, me sáré wɔ west. Patro. Yɛfrɛ me Yo. I kan. Yo, patro, akɔ aba. Ah, ya na ayi concern na ɛne NAGRAT. Mo bɛ ti bia mo ya but ti sɛ teacherfoɔ concern no bibi ti sɛ yaketia ne atifoɔ no ɔmo ntumi nye aban ne mpere kora de kora. Mane ma specific example. Patro, ma specific example na yehu where to correct ourselves. Mɛkyerɛ sɛ yɛketia. Ne baako. Ɛbɛ sɛ na aban ɛtiti ne yɛfi wei ma ketia ne yɛfi wei ma ketia. Ɛso concern nat NAGRAT. Yɛnhunu ayi kɛseɛ bi a mo yɛde bɔ teacher ti sɛ mo boa ma teacher yi so adi yie allowance ne nneɛma nneɛma ti saa. Allowances. Allowances. Allowances no, in fact, ɛwɔ bebree o. Eti sɛ yɛwɔ retention premium allowance. Ah, na de na de. Esuan fa bi nka ho ana. Saa na ɔpɛ so. Meba. Mepa cho. Polisi ni ne nurse ayifoɔ yɛ pempam ntadeɛ ma wɔ mu. Sɛ mo ntadeɛ nyinaa ne wusu nyinaa bike ma wɔ. Yɛnya clothing allowance. Ɛɛ wɔ ha dan ma wɔ mu fie. Na wonim sɛ yɛwɔ health allowance so wɔ hɔ. A woyare wotumi kɔ hospital. Yɛ wɔ he. Aha. Wo deɛ collective agreement no sɛ sɛ baako no deɛ ewu na ewom bɛ bebree ankenkan ɛnfa anyɛ adwuma nti sɛ no sɛ ɛba. Wo deɛ wo deɛ wo kɛ me ba me kaa si bi akyerɛ wo deɛ wo pa wo pa wo yare a fa krataa kɔ director office na bɛ hu date a wo nsa bɛka saa sika na wɔka. Yoo wate. Wo pa wo yare a fa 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 letter kɔ director office na hwehwɛ date a wo nsa bɛka saa sika na wokɔ kare koraa wo ɛsɛ yɛ de bɛma wo. Mate, yɛda ase. Yɛda ase. Eti. Moma moma mo deɛ deɛ mo yɛ no yɛ na ba moma mo ani nkɔ teachers no ho. Mate. Na deɛ ɛsa so ɛsa so so bie mu ni sɛ. Ɛhɛn. Yɛ a mo ne mpanimfoɔ no hyia a, yɛ sɛ mo na yɛyi mo, mo na yɛyi mo. Ɛhɛn. Nti sɛ na mmaa baako no ka sɛ ɛyi napo napo kɔgyina baabi ka sɛ ɛyi deɛ ETA ne asefoɔ no ɛyi teachers nka ho. Ɛhɛn. Ɔno ɔka wieɛ no ɔka obi asuro no ɔkɔ. Yɛwɔ yɛwɔ kubaatan ɛwɔ hɔ. Mo mo yɛn sɛ mo mo nim mo nim de. Nti na yɛde mo si ano yɛntumi mmɔ ntra mo nkɔka asɛm. Nti obi ne ka saa asɛm wɔ esi a wɔsɛ mo mo so mo kyerɛ na mo so kyerɛ biribi kyerɛ no. Because ne ka asɛm bi akyerɛ mo. Tete no wokɔ sukuu a woanyɛ homework a wobaa tikya bɛbɔ nti ɛno na akora no homework a mode mika no akɔyɛ. Efisɛ wɔanyɛ a yɛbɔbɔ ban na mode yɛntwa abaa. Ɛnso mopɛ sɛ mopɛ quality education na wontwa abaa na akora no mfɔ so akora no akora no ɛbɛrɛ na ɛnya ɛbɛrɛ na ɛnya quality education. Review no yɛmfa abatwa mmerɛ mu ɔho. Mepa kyerɛ sɛ monka biribi nkyerɛ aban na mo ne wɔn ntra ase na monka biribi nkyerɛ na education no nyɛ kama. Mate but o sɛ o ka abaa sɛ sɛ fɛs no yɛtwa abaa sɛ yɛntwa abaa ɛna sɛ yɛ review no eti yɛ sa so fa bra. Ɔsɛ meka asɛm bi akyerɛ ɔn sɛ eke no. Ɛhɛ. Na woanyɛ wo homework koraa na wokɔ sukuu a na wosuro. Are are. Nti nti akwadaa no bɛsua de ofie ahunu sɛ mankɔ a manyɛ a ɛnɛ ɛnɛ akwadaa no ɔnyɛ. Wanyɛ sa yɛn hwee no. Ɔkɔ tikya no bi ntumi nyɛ ne hwee. Sɛ ɔfɛri koraa po a yɛ yɛn repeat no. Ɛna mata mata no sɛ mata na wotie no nam sɛ mo yɛ interest no nti no ɔno ɔnim hwee. Yoo. Ɛho nti mo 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 no sɛ yɛpɛ sɛ education yɛ kama deɛ a mo ne wɔn nkasa yie. Fakyɛ yoo na odin no bi odin no. Na yɛfrɛ no Champon. Mr Champon yoo yɛta ase yɛda ase yoo 0551 931 931 0551 931 931. Hello, good afternoon. Concerns of education. Hello, good afternoon. Pacho, concerns of education no so aba no. Uh, Pacho. Mhm. Me de usu ansa. Okay, Pacho akwa aba. Okay, what say? Me ni mo nkɔmɔ no ho. Okay. And the same me make input. Then pata me kan say. Review no. There should be a cut off point. Sɛ deɛ mpanyinfoɔ no bi suggest yɛ no. Inside the cut off point, yɛ ba school level no nso a, SHS there should be repetition. So that whoever will be repeated no, the parents will bear the cost. Yɛntumi ntena ɔman no mu ma ɔman no ɛnsɛe saa. Okay. Woyɛ no to nkyɛn so a, they should reconsider caning issue no. Because I happen to be in one of the popular schools in Ashanti. Okay. Boy baako hwee teacher ni asom. Oh. Ɛɛ ɔhwe n'asom. Owi ɔka kyerɛ teacher ni ne sɛ, mebɔ koraa deɛ ɛbɛba ne sɛ ɛbɛ suspend me. Ɛsɛ akora bɔne. Ɛsɛ akora bɔne no no paa o. Yes, yes, and even that time here you took cane. So you can imagine what will happen these days ah, cane ɛnni hɔ nom. Eh. So they should have a look at all this. Okay. Then lastly, over district officers, educational officers na. I think sɛ ɔmo ɔmo ani nkɔ no because sometimes teacher ni nya problem bi na ɔtwerɛ letter kɔ a, edire edire paa. Okay. So me ka sɛ me ankasa personally me twerɛ letter kɔ to for almost 4 years me me nya response biara. Oh, sorry. But ade no a mepɛ no makɔ ho promotion asa asase nti mayi m'ani kora afiri so. So they should also check that end. Mepakyɛw meda ase me input no no. Yɛso yɛda ase Nyame nhyira wo ne w'adwene nkyerɛ we are still on the line okay Nyame nhyira wo yoo yɛde nnɛ dwumadie no ɛreba awieɛ ɛɛ na mboa adasɛ nɛ so yɛbɛsa so aba na before na yɛbɛkɔ no we want to acknowledge and appreciate the following Dr. Amuzu the Penny's doctor ɔno na wasɔ yɛ asen ɛna ɔde yɛ abɛduru sɛ bia yɛbɛduru yi nti sɛ herb ne herbal clinic so yɛ gyɛ professionals ne herbal clinic so yɛ gyɛ professionals na egu hɔ yɛsrɛw Amuzu herbal clinic no kɔ hɔ woyɛ teacher ni kura pa akɔ hɔ woyɛ nurse ni kura pa akɔ hɔ nurse ni bi wɔ hɔ kura pa ɔsam afɔ yare so na ɛba hia no o woyɛ banker so so no wotena wo sisi akyi bebrebe a atam sa wɔn ho yɛ den ma wo wo so kɔ hɔ na wokɔ hɔ a awoɔ ɛbɛyɛ mmerɛ ama wo wokɔ hɔ a wo kaseɛ no sisi ne wo kotodwe no adwonku no ɛbɛyɛ yie ama wo menstrual pain na wosu no ɛbɛyɛ yie ama wo wo ho bɛtɔ wo wobɛnya asomdwie afei month no ɛbɛba bɔkɔɔ bɔkɔɔ nti yɛsrɛ sɛ obi biara no ho mfa no ne wiade mu ansisi ne so yie no ɔmfa n'ani kyerɛ Amuzu Herbal Clinic ɛwɔ Amuzu Junction Tafo nhyiaeɛ so Moro Market hɔ na ɔsi ɛdan fɛfɛɛfɛ bi wɔ hɔ na ɛdan no nneɛma ɛwɔ mu no wokɔ a mmra concern na housing scheme no ɛɛkɔ so housing scheme kɔ so loan ɛyɛ affordable plot plot ɛyɛ affordable woba Afigya Kwabre a kɔdeɛ area mu hɔ no wopɛ plot half plot a ɛnenam almost 800 Ghana 80,000 Ghana cedis na concern yɛtɔn sɛn 9,000 ɛne 10,000 at most bra wobɛnya bi saa so na Abuakɔ Agogo yɛwɔ land wɔ hɔ Nyamieni Suaduro ɛno nso yɛwɔ land wɔ hɔ ɛnyɛ ha nko Nkran yɛwɔ bi wɔ hɔ Takoradi and the rest yɛwɔ bi wɔ Esirem so yɛwɔ bi wɔ hɔ ho yɛwɔ bi wɔ hɔ nti monkɔ na monkɔ gye bi wopɛ efie papa ne dan papa atirim na daakye ho adwodwo a bra concern for housing scheme ɛsa so ɛma loan a ɛyɛ fo ɛyɛ 10.2 woba concern o loan osa bɛka. But of late deɛ yɛn fa ma mo nti aseɛ sɛ the Controller and Accountant General wate amanfoɔ mutual funds ɛne dues bɛɛ 6 to 7 months ni on credit obiara ne other credit unions a ɛwɔ GES mu no on credit wɔn. Nti yɛsrɛ controller bɔmmɔde credit na loan ne retirement ne nsɛnsɛm nyinaa no ɔna sika ne fa ama ɔde sika ne fa na ɔmo saa yɛ dɛn aka. Yɛsrɛ wɔn a controller nti wate a gyegye mu ma yɛn why na efa bi nso nyɛ adwuma na teachers no yɛn pɛ sɛ yɛbɛkɔ bank biom akɔgye loan nti yɛn yɛbɛbɔ yɛn ho bosia at very low rate 10.2. Bra concern na ho bɛtɔ. Yɛdam ase yɛkra mo akonnwa no deɛ ɛso yɛ hye sɛ nsohyeɛ. Bye bye, engineers. Yɛdam ase yɛkamfo mu. Cho boy, yay! The Coalition of Concerned Teachers Ghana in the Kumasi metropolis, under the chairmanship of Elder Sir Godfred and his entire executives, are coming out with a program dubbed Concerns of Education Today.